ekenya ba no asema kire no da ba ne yeto aba memne de be ya obi amfa nyansa nkoto nsa amfa nyansa nko fiu wonderful obi amfa nyansa nkoto aba no nsa amfa nyansa nko fie a simple message na me send no with the advice emudo fa nyansa koto na fa nyansa esa ko fie nim nyansa e wom se pipa mu pipa mu na me di pipa no esa me kwa koto me ba ni ba kwa atia me jini ya na asabi pipa mu pipa yi community ene dwade mi o anu bi kwa so cement 10 bars 50 bars mani mpaye ne nsa ho tincheba na ko fa pipa keke fa kokromo titi so a me ba fia me wife mu manim fa nyansa ko fi uti fa nyansa koto na di nyansa den ekofie eye simple me message am send yai this week uti message mon keka nche mo na fofo